mesi nipa wu a osaba be yitum pepe se ma comprehension de omo edi hunu ni mebi ni se me kire ba bi a yesi ya me ya se bi o bi ko gya ne nan wo ho ene maame e ko pikire ko kire no ta ha ni esi ya me ape me kire no papa bi a o twa ne mene e pe ne piedu ya eye wo mo nwa ndia ha se niam bi a me ye kire won no mo se wa ba pen but wo mo eko ba bi na wo som ne ka kire on se nipa na wo ba no mo hwe ne ye na wa ba mpire no enti wiase a wote se die yo bekọ aba asase so enti menua se wo di boni bi a enkasa boni a wadi no wawie nipa na wosisi no ne kra na edi ya wa bi a enam wo so na ya wo na na wuo ono be ba begina ho me ma so betua so ka Matthew chapter 17 verse 10 tie ne ye eno wo se asuafo no busa no se asuafo no bisa Yesu se edi enti na atrofo no ka se Elia ba ansa edi enti na atrofo no ka Elia ayede o ba ansa ena wo ase won se ena Yesu bu ase won se Elia wa ayede wa ba wa besiesie no ma nyina wa besiesie ne ma nyina ede tie ne ye na so me se mo se na so wo se su bia mu se Elia wa ba dada enti reincarnation se onipa wu a osaba no me se nipa wu a osaba o Bible no ekuta wono nso so asa confirm ede ama Ahefo mamu nyina akọ aba wo hwe yen e wona Anakasi TV na Anakasi TV be hu ye tafo pankro no bonsuom ho no twere ampokwa nyankopɔ ede na ko asie na niam ahodo a nananom de na ye nde esiwani de se wa wo de wani eba be hu nu se ye ka ade kire wo kontrofi wo se ne suman ennani nti wa wo kwa no akwa ko hu bi wo hene bi so na ka was when you go you saw ti wa ba be pie ha na do ha no dadwene fruit nyi so bepem mo wire nyina ba na urade fa no so ne nananom boa na wa hotowa wa na ba ko dia danse ye enne yatena se ede ene ye beka aha ye nkokwa ni ase enne ye behwe sembia nananom akato se nipa wu a osan ba bie potokasa mo se reincarnation ye ba na ya bedisa na me ho nkonmo na de enti a ye ka sa asemi a kire nyina se obeka ye a ye video bi ba bonte a ohene bi a na wo kusa ase a eben be kwai o ka kire nse ya ka kire nse obewu akwabasa emprenson na ne emprensa so eno wo moyi a samri ya woda so echi ase enti obekwaba emprenan asan be ka ho bio Bible mu so ensem bia ba be kire se ampa enipa wu a wo mu ekoba ti na ya betena se na ye ka ho asem tweme me da me ho aba ye ba ho asem ene ho nkomo ena ye na nakase eba bedie bidin de breto ba kwati tumasi Mandela tweme me ba sisia Ahefo yamamo akọ ababio sene yedika enemo kan no yatena nkwankwa ni ase ne sene ya yedikan akyeremo no ye behwe se nipa owu a osan ba anase onsan emabio de nanan kan nipa bi begi atom se nipa wu a osan ba anaso onsan ba reincarnation ewo ho anase eni ho nana yemwa ha ye ni o heneba na wapom te sei o twedi ampon nana no da ma na so ho ye de nyame adaroma ade achen ya enkwa ewo ye mu de bebi wo se sade achen na se ye pra efie ntumago ne ya mpra wo bia na chese wadi afe de ade achen na binum kwa ya asabia binum gugu prison binum nsem ototo wo mo na otwere ampokwa nyankopɔ ne nananom adaroma secretary madaboduem na moja ediemu afrisan ade e kana se ayeye ne aseda enka omudi yo ere nyankopɔ ase pa yo se ade ache ba ko bi yo ahefo de di kai me mamu nyina aha ade ache ne se che no ade di kai de aseda me mo twedi ampon eja obo soro bo asase tutu bo nsu nyame otonsu obo awia bo ahun ba han ba no no ba nom ohwe nso amade chipa chie sebe e ka wotamfo nko na nka ade anche mpo ana ya buada enso duma nkoma duma hwe enso ya da so tiase ye nan ampem obo ye hwinti mpo a ya nhwe ase na sebe mu sebe nya ado nya obi ana nya ne sei ti ade chiwa na wada onyankopon ase so waduma boa wo ye da onyankopon ase de di ka misada ahwefo so ase wadawroma ene yeti baabie sebe wo ton ade na se anto a ade na wo ton no mfa so bi ani so ti da bia ye nyinam enya ja me nya mudin boda fi se mayade mo ne ye dini ye se de otwedi ampon nam ye so ni mo dini ye sa na mo so mo ne ye enso ye dini ye aye achacha efunu esi wani ma age esi wachi a woje ne wiase komfo ene obi a odi adwuma ekoma komfo ana osofo ana malam ya na ye nuanom akomfo ana asofo ana malamfo bi adwene on se obi di adwuma brewa odrensa bese wonum entesa wiase aye ahwehwe etesa ware o hwe me na mesema hwe obi a odi wadwuma edi akoma no se onye adwuma no ma wo no
ya odina adwuma bla wo Okomfo no say adwuma na asofo ana malam say adwuma ma no enye wadwe say nipa no wanya no efre say ono no yale ono yale ono no e bom pa ya ma tade o ye ni nyeye enye o boa no eno no so boa o yo that is what talk esi ho na what talk petrol agu mu na de eche passenger fo ankofo yes sir o boa no no boa ene say sesi a odi adwuma bla o se boa no ma no ho ntolo enti o bom pa ya se nyambe mo ho de na ade a wo ya ma no no e betuma wie pa ya ma enti no so bom pa ya ma enti na ya say ya mo so mompa ya ma ye enti o mompa ya ma ye bi no sanse dua kra ebu dade ebu efi say onu nipa no no hiam wo afiri wo nche no sesi wo wu a de ko na woni ho a ade be biem mfaso bi asan ana woni an wo de wo yare da wa asan wo yare da wa o yare da ho wontimi enso e bere no watima bo nipa no ti wo mundu yo odi adwuma ma o se wo yema wo Okomfo ana asofo ana malam susu bluff no so ne su di nsamfo oni ho a oni ho oni ho nokre na nipa wu a osan ba bio nipa wu a osan ba me hankasa me makwaba ti o to so sen makwaba mpire no mesa akwaba do be bad present na de o say o bat enson 7 mesa we ye de to so me mesa akwaba me niema bi e ka achi na mabaye na wo wie ni nyina ya me wie ni nyina mesa akwaba be di ho mfa so visisi aye obele ni amani say brand dia no de ya obele nti na ye red and white no e obele ni amani hu nti wo wie ni nyina me wie bibia tutu bibia agini pakrasi ya me nipa didi mpa na mame amani ma tutu bibia kama agini pa fi wo mu ha no mu amani enti me wu a emfasode na bebe ye bla bebele ye no me nsa me ha no hu biem na angi na samado David asama adon de me dwumadi a medie no me ko na nananom asama ba kire abedi ho mfaso saa etu onipa bia sa oba asase so bedi mu asem a obetuma ba ebo ate biem saa baba no ya boa obetuma dane aboa me kusie kura na nipa de nkontiba na nseka etwa jemfa nsa me kum kutre bi abra onye me hwe betimi akwa ba ye kutre no busu akumza kutre na aku no nye kutre na aku na aye boni o enfum so de ne boni a wogidi ti a adasama no eho akatua na obeba betua soka enye boni ba akope enti se wo ye boni a enkasese bi wakum nipa de enya sika na me de menya sika na mawie wakum nipa wo be so beba amobi abekum ene so sisi oba a so be kwa baba yi oba ma sisi eno ma sisi oba obeba betua soka ena mu fa bisusu nya na asase so onu ma de kro this oka oba bi besi so ofisa no ho fe obobu mema kwase asa agige mema sika di no odi bi si no parking bi boy ho ma later no obo se kwase ampanyini bi asabe kafra on sem fata no on obewa no na afidi pa na Tete no na so sisi no bi ntivia se to bobo dan a it's come back to you ntivia se o te se die yo bekwa ba asase so ebio etimi nua se wo di boni bi a enkasa boni a wadi no wawie nipa na wo sisi no ne kra na edi ya wa bi a enam so na ya wo na me na wuo no ono beba be gina ho me ama so betua soka se na anu Komfo ya na waje ma me bi 70 million obetua soka fi se nipa no osugu de se nipa kro no ya mo man amoma nipa na osugu de yem no ohunu ya odi ya wo o se oni ye kasa nyina na otinisio esu na wo su no nya no anu no boni na wodi no wo osugu su utiri so no apampa so ti benya wo benya so na no kra na nka ho sai ska na woji ye no obabi na ade bi to aduane di obo na ba betua so ka ti no se ya na nanom aye bone wo mu ni ho bio enti na no akatua no oduma nko atua ka otua ka efiri asase kosi awonto atwaso bekwa bakoba na abamoa wo so ntime ma dia me beye ne manwie ena wo beto aso ena ma beto aso ti obewu akọ sesi a mafa ya wo musa bisi ne ya me no kasai ya wati ase eze menim kura fukura mi hu se menim afu ena ye sa abodwesefo ena abodwese ono de open no ya abodwese ena me se ono ena otenuafo nso ye rasta ono de open no nye menim se menim afu ba wonim se kura fata oh there be e fata me kura nya de me pe no afi no wase Komfo me yi ho fe no wase Komfo ena me se keme afi no ma de Komfo pa ari de na ma se Komfo se wo face ni bibia ay kama ay kafe na fata wo se be kwen din fata na fata na kono a me se wasei wabodwu sei ene ayi fugu we yese wi aseka beba mu we ni bre fu se be no ye hunti Komfo bi ani mo da be nya fe na afata wani wankasa obo we yi obi abehwere be wu se na we di afata wo te bibia da ya sama kanya no kure obi a ne de ope obi gina bodwesa ena fata no me enye mame
me dey say meyi hu nyina na mayi we no ho na aye krokrowa ebre na unya ebre sa ya oni bi no enti da achi bia no mekọ abetua so ka eni obeba no mfa bodwese kora mba bi mfa bodwese mba na befu ebeba so a ebeyi kanku eno rando no ni twi e fe ne kanku akwa bi ne ebusa no no say ale na utri hamfu o say God is my baba Yankopon na ye ne baba nti wono ho no wayi no efiri ne ma me ye funu mu no de aye den aba enti me bra me bra nyina nkrofo ade so a me na etiefo ne ahwefo mu a mode madwuma mma ye bia munim anadwo 2 o'clock 3 o'clock na me ne abochirefo kasa just me na sunsum a atumfo so asore sa me na ado mu ore America no na sefo no a ye lead o mo 4 hours enti sa me ya abobe 12 no 12 11 10 9 8 afa na abo mo ade achi enti tambia wo beda no sa me afa na bi ofre dwuma ba wa ba sa ba no kasa wo benya daje me na enso konfo bi a ono ne abere ono opeska no ono first abere obetia ono be ma atam se fasi sa abere no so no mi maso mafa nkofo ade so aso a enti bra me bere nyina no mewu akwa ba me ba me bere bi me ha me hu bi na wa na be decide na Yankopon no ya de da ho de minim na me ka cho se me ka Sumsum Ahintasem enti me makwa ba me sa akwa ba ansa na ne be ya adwene no ye hwe Matthew 17 verse 10 yo ahwefo na na say ye go to from Bible Matthew asempa tidonson yimu edu ye ma eye engineer akenkan e de amayen na Matthew asempa eti dunson ni yimu edu wose Eliaba na esuafo no busa ne se Eliaba esuafo no bisa no se enti na atwerefo no ka se enti na atwerefo no Eliaba ansa enti na atwerefo no ka se enti na wo se Eliaba ansa tie ni ye o tie ni ye na Yesu buase na Yesu Kristo buase on se Eliaba wabesiesie no ma nyina wabesiesie ne ma ne je se wapako dada tieni yo nanso mesemo se Elia abadada na wanhu no tieni yo na woye de wope enyina efi se oye ne oye de ope nyina Elia no oye de wabakọ dada saa so na nipa ba no saa na nipa ba be amane wo nsem tieni ye fesi ha wose eno ena asuafo no ehu se Yohane suboni hu asem na ore de Yohane suboni hu asem na okati Yohane suboni no onu Elia no a wabakro no ya che so wu ye na obae ono obae na obefa edin foforo no sa sa si so biem etiefo mu tie ni yo make ka Matthew asempa Matthew 3:edunson enchichemu edu no ya Matthew chapter 17 verse 10 tie ni ye eno wose asuafo no busa no se asuafo no busa Yesu se enti na atwerefo no ka se Eliaba ansa enti na atwerefo no ka se enti na wo ka se Elia ayede oba ansa ena obuase won se ena Yesu buase won se Elia waba na obesiesie no ma nyina obesiesie ne ma nyina ede tie ni ye nanso mesemo se nanso wosase so biam se Elia waba dada tie wo nanso mo meba Elia abadada na yo wadwi onwanwa wosase biam se Elia waba dada enti Elia aba ena waba dada etu wosase so tie ni ye to ba second one obey John the Baptist oba second one no enti kai kontie no mo ne NCP ena wo ye na ena nso mesemo se Elia wabadada na wo de wanhu no wo ya de nyina pepepe wo ya de nyina pepepe sa nso na onipa ba no rebehu no amane wo wonsem tieniye ena asuafo no che ase no wo hu se Yohane suboni hu asem na wo ka nti Elia no a wabadada no ono ani din no ono obese se din na obefa Yohane suboni John the Baptist na what you say enti Elia ono ani obese se din a obe John the Baptist Yohane suboni enti se si a memetuo yi ye fa me kwabna kese me ba asati so obefa ma ade yetimi abefa otumfo me befa ma ade ne bia se be kafla ebia kafla mesre kanula kafla wedi abisro adawo ma befa otumfo anase sumankwa ahene ala ma befa sumankwa ahene edin kura echesa sumankwa ahene na ma befa otumfo ene asase su di bia ntelo na ma befa eti ma be otumfo a ewiase nyina me ne kuta me na me so me sabe ma be di ni eti me bra na e fra me kwamna kese na meba awo ablabo a me bebo ye no a me ja ho no meba be pie ba bi a edewo na ma be di de eti wuti asase so na se wudi bone a wo bone a wudi no wo ba asase so be one na be tua so ka
Bani audi ye no. Ma men ka asem nkyere we. Bible kro ya. Yeah. Bible ni o. Na ye bla ni nti. Tro konkron no. O kai se ene ma pagya no. Osikani no. Ene Lazarus. Abla Lazarus wu ye no. Abla Lazarus wu ye no. Na osikani ni wu ye no. Bible confirm say. Osikani no ko share Lazarus. Na Lazarus na o baby a enigye wo pa. Na osikani ni so edagemu a na gya hye no ho hye no. Na Bible say Lazarus ka kire osikani ka kire Lazarus say wo montem. Tieni yo. Osikani ni ka kire Lazarus say kebetimi anka onfa ne nsatea sei. Emonsuo mu medai. Me kan ka kire. Ebe so ne ka kire ma so. Enam amna na eku ne da o mu. Na so ne ntem kwae dai. Ewale. That means asamado a e kasa asamado yo man no. Eni odipa wu akoba no. Enti me asem bia make. Jewana na wasama. Wana na wo asamado. Wana wasama. Wo mu mienu na wasama. Osikani no Lazarus no. Ni wu achi no. Lazarus amani hunu obehunu ye no. Okodi defi so oti asase so anya bone enti anipa. Nti wono ye heaven. Ena osikani no so no. Na brabo bone a onam so odinya esika no. Obu nkrofo fa so. Obu nkrofo fa so dinya esika. Si nkrofo no. Okohunu amane na eja. Ehye no ampo no opese onipa na asase so. Wo mobro no. Ona afedi eda no. Ohia ne mwa. Ohia ne mwa. Enti wa woti asase so a wudi bone no. Ka hunu se wa wiye no. Eye anim guase eye yaw. Oba be di yaw. Oba be di yaw. Ukumi nipa bi de pesika. Wo beba amoda se bi so be kun be di yaw. O fa kwa bi so sisi nipa. O ba asase so oba no be bre asofa de obedi mpo no ebe ya din oba him ene watafre. Enti reincarnation se onipa wu a osaba no me si nipa wu a osaba. O Bible na ekuta wono so asa confirm e de amount. Ke nipa wu a woba. Nipa wu a no osaba. Na ebre bi papa bi ye hyiae. Na ye ne papa ni hyiae a oka Abakosem no. Krokro na buru efi. Wo se omo asem wo court. Na asem omo wo court no. Na ye asase ho manson koko obi ho. Enipa no a omo na ejapade ne ye omo dia pa no. Sebe na busua no omo ni sika. Enti omo a na sebe omo page afiri omo nsem. Omo nananom ko fa omo de omo ba ya. Sebe kafla na ka se enkwa tofo no. Nonko no. Omo na omo asefo na be yesikafo. Omo fa nyansa kwai be je. Omo japade se omo di firi omo nsem. Ya asem no court. Asem na court. Eburu mfie be se du. Judge no ye ko omo ka asem ne yetu ahyeda asem no mu odin. Enti dakrope. Omo ho a na ye wo ablante bi. Ewa busuanim. Boy ni si so onya mfie be se enkron ya na wahunu kasa. Na asem na da ho be se mfie be se de obi. Dunkono no. Enti ekoduru mpempen so no dakrope ena akola no ebisa busua panyin se nana na wo kwai o se me kokot edi ehun na o so kokot o se akola ni bisa na asem no eye no nwa pa edi enti na court wo kwaye dai ena o si buo ye japade ya nananum di jaye onipa bi ena ba bi abeje japade ne se eye omo dia ya wo krem ownership ya e wo court ya emu asem ye den asem na kokot akwa ebesi na asem ye muada ena o se nana court no eda mbe court no ya fa me ko nana ne si akwala asuko no ma ede na akwa ne court wo se eduru se ombe court no nana ne yese ka akwala na sem wa mpem wa visa onimse akwala asem onima de esi akwala na dwirim akwala ne hye ne saa ma omo court omo koduru court no emna omo pagya omo nsa court no judge ne fla asem no a omo ye ya hwa na akwala ne pagya ne nsa court wo enye sabi kafla anadwuma na asem wo enye bosirem ka wo enye anansesem wo ene enye asem a sabi kafla che enye asem sa watesem wo man ne ka asem pa na man no kame se na so aguna fam ho baabi panyina asem no ye hye no wo ka wo na achepa na empanifo se afefie ene dia kakaye ba ya kasa afefie na dia kakaye ba se wo fu obi na se obi a wo do no ana na obi ti na wo fe no a na wo kakaye niam a sa abre wo ho a na mo ye enti afefie na dia kakaye ba no na man ne se akwala no eduru court ho no opagya na nsa na ka kire judge ne se asem no a omo twe ho daawre eye court asem fa omo japade kokoo no omo mesrem yanko na o wa dance a e kire se e japade no eye omo dia judge no e pese obetia abofra no ginem na ne nana no so tia akwala no se wontwunu mfiri asem na oka no
na akola ni gina mu se omo mesere mi enko na mpa judge no so enam se tumi ye adwuma na nanom sunsum ena aniema eye adwuma na nanom tumi ye adwuma ntino na samai wowu akwa ba obopese no kura da adi ntino judge ne ma akola na kwanya ema omotena kam na omukọ kwayinim na omuduru afu ni mu no omukoduru afu ni mfimfire no akola no flare judge no nipa omne ne twema nsu ni nyina wo ho okoduru baabi ekuro no mfimfire na sabi afu ni mfimfire no akola no ejina wo sa oka kire om se omo nhwade abofra no tuninem baako mienu miensa enan enum ensia enson enwotwe enkron edu du baako du mienu du miensa du nan du num du nsia du nson du nwotwe du nkron aduonu baako 21 otu na aduonu baako no se muntu ha betu asam na heka kiro no ma ne so omutu ho wo se ha enam se ye dia no ye de toa ene ade bro toa ne fle toa bi bro toa ye de toa bi sha ha omutu ho no ne hye ho ne bro toa ne hye ho no asa gina ho ogina ho a osemo mesene otu ne na mu aka obesebese na no saa na okogina ha wasebuntu a monkwa otu ne na mu saa abasa baako aduonu baako saa osemuntu a ye nananom omde ya ha what they say nyame asoso a nyame asoso a enne sebe agudie ehye ha ehye wa okukuom ose ye de kukuo saa omutu etetu okukuo ya agudie wo mu ewo omo ye saa korande fa ayina no saa efuom wa ena judge no obu asem no efuom wa ena judge no o mama court kro hwa ena obu asem no e ma mo so akola no ebo no kukuruba o mo di akola ne ba fie wo hene enibirisem ne ye ka no edin na nsa ade chi na akola no owu just wa be kire na ade no ko wa wie do be ye fo enye bosem kasa yi o opanyi bi asem bi o kan kola ne be kire wie ne na nsa so to wawu omkwa ni wowu da ho ye etua nto ame ante akorabo nka bibia anye no ya wanhwe ase wanyale obi anti no obi anye hwe ade kyen na akora no wawu 3 days time no jesu abeka de onim no ano no enti wiase ye kan nipa wu okoba bible so dia dance me kan amanfo ni ahwefo ni etiefo bibira ehwe na nakasi tv a etie mi no dodo no ache ensem bi nsem a me kan kurade a me kan kurade bi a na yeketo akora to onipa wu a osaba hwe onipa de obi bia no eda wani mu twew wobekọ ne waba ne wabetwa mu amonam kwambone so mu twetwe nipa ede ko gisika mu kunkum nipa mu bom nua apo wudu nua afa kwani asabi so me nua no makomfo a mu de sika pe ena mu de hia mu ahantan ne akasesem ani dwe sika de obi nkasa enyo menya sika me pepa sesi a miniska obi dum me asende me sika nka mani beje pa nanso so no ekom de wa ye mfiansa benkum eni ne fa ni di eni ensa ni fa ni didie bibia ba eba ni birim ya me nua konfo obi obi de adwuma abrew watuma da nipa no a abu suso onim sa wa wie me nua sofo obi de gold abrew me nua malam gold no ne nana bi na aye ompesu nsum nipa mani nya paye enyisu musioma no ube yi ya kana siji kwai wa wia osi gold no mikoshira so afedi Abyssinia ya ka Abyssinia ade a ehun ye kokko te se gold eno akofa de amanipa no ada nipa no nkwanta obi ada obi agini sika agini gold afiri nsema ma ne osofo no ode anya no ho se pam sisi aso dai kakese eniema japade ahodo minu Okomfo bi ada obi tete woto yi ya yesi eto no ho atilio na no asem bi a ne nipa bi ka ne nua bi obi oho okobo minu bi a mbese okobo Okomfo bi amane ama Okomfo ne beye ya wafa kwanu asabi so chinchim ne nsa aton ade no e dia Assembly police station amem pese meka yo okotwetwe sika ama police fo ama assembly nyina full nana yen shani ama we nyina wo ye we no o kwa ba o ense na wo sisi wo nua no hwe
obetwani bi etwa abe ya asema me kan sebe ekutia wo nim ni wura obetwani bi etwa abe ya onyankopon hu ni mobo okoto abeto fo ma okotwa abe no kuku sase kuku agold wo mu gold wo mu akobo konfo bi amane okobo konfo na amane no konfo no ne kokohwe ya ose yenko fie ne yenko fie mi suman no ne yenko ye ho ade one ne koye no fa koti koye kofa ade no obetwani ndi areho awu konfo no ne wonya no ho sei pam so ba kohwe bi akọ anu wagini o se wawie na bema me yemfa wiase sika nyina emawo yemfa kai wo wiase nyina emawo oh elupe wo wiase nyina yemfa nchewo bisa ho se enya bia no obetimi di abobo akwa asama ndo na uwa wo de bekoy adentina onipa wu eda ho manipa wo sisi wunua wo hunu se kwaya menam so no emwa me enti se wo sisi wunua no hunu se uwu na wakwa aba abetua so ka wo enti me ka asema kire wo enipa ye wo ma asase so emu aye wi nyina fa ye nipa no mu ba nipa te bia na no mu aba moate bia o ma ba moate bia se de wo sisi wo bidi bedi emu asem no wo so bedane mu aboa na nipa de obi so abedi mu asem wo so ensika ya san ne akuni anu wawe enti me nua monam kwambone so pesika nam kwambone so bu nua nam kwambone so kodi adanse kuru mu monam kwambone so ju obi ejapade afiri nsam monam kwambone so obi kutasika sikanti wa ju obi yire afiri nsam ju obi yire afiri nsam because of money no say na ntwedua eni gina wono to na wo konfo eduta wono eni gina won nsam enti bletio onipa wu a osaba no eyade ye wo ho nana ye musa nana kusi ase hene wono de wama ye ne ya ahwefuo nyina ahwe se wobekwa bamprenson ne mprensa so nie ene wo ho wodi ni waka ne ma ne nyina di adanse ye sampa wawu ayeden akwaba ye kan ye tusu bi akoda bi ho a woni nam kodu ba bi a no beka kiro se fa ha ye sei asori bi anam ne o me program o nyina age sansem no tum nipa be da hunu se wo hunu wo de wo ye sunsun mu ni me so brebi me wu ya me ba asase so nam katima me so makwa baba ko makatima na makwa amasa ba tima abion no bi na ka abion ni bi abion na ni mo enu bi na me kan ti me so metimi aka ho nsem bebre nipa be da wo hunu se wawu akwaba ana se wawu a obesan ba onipa ebetu hunu akwaba obehunu so wawu akwaba samo de mo ye sunsumofo onipa be hunu so wawu akwaba je dikai wa ufie kura mpanimfo mutimi hunu sunsum nipa timi hunu obetu akwa bisa obehunu ena wankasa so wankasa unipa ban mu no hunu se odi nipa donkura hia ya wo yo ho isa na mentwa no akola bi ho a timi kase akoda de wo hwe na no nsem a o ka oyene wankasa wonse onipa bi ankasa wonimu ho ya wankasa kura woni so de hunu no wa hokeka etimi kira se wo da so nku onipa m no kre hwe makonta America sister mechiawo sister akonta mechiawo makonta ma mehwe ne sheble mu ma no o ma mehwe ade ma no ye hwe no na akonta we nipa wo gu akwa aba me ka kire na enura na nsane ne no ono so de niam bi to se o me hu se no kure ampa o hu se wo no eniam a wo hu no woni se wo ya dai wo akwaba ti se wa ben we se on se ebre bi program kire ni esusa ya opanyin bi no wo twam ne sable me ne me wofa computer ne wo ho panyin ne twam a Peter na o ye Yesu busuani da bi we de me wofa yo me ma me mo ka se Peter na o ye Yesu busuani na mo de kwa me aka panyin ne so me nsa no hwe nsem o hwe me nsa asem ka kire me nana mo akone se mo nana wewu akwa aba wo na ne ma aka no wo ba beto aso ampa abakosem amamre amane program ameye se metimi ka se mi kire won ti ase eniema bi wo ho a ti na kire so ai ba ho no esimi so nananom so sinsabanfo so adaworo e ka bi kire wo e ka bi kire me nti awrewre bo na ti anadwobo akasa Jesus Christ so metima ka 2000 years asema a kire wo abra me nana ko onim ho akwai enso sabia mu sabia nyaado ye dia mawa na ye dia chew nti me ka asema kire wo me me dwumadi a me die nyina no mesa akwa ba abetua soka nti na me mpese me sisi minua no kre enu nti na bitibidi majapade atimi de che ti na amotiri moden no enu nti na ma mempe boni asem no oye papa ye owi akire no kokura ene de so na sene koto no kuna ye na so ka se wudi nipa de sene achi a obaye boni bibiri ya na beba ba na beba
enso so o ye papa ama wunua nya wunua na wo ye ama no o ye de abokwa ya ma wo da achefe se o kwa aba wo befa na se ne kan say dia ene ahwefo ne nipa bi be se ene na heaven no aye kan ni ho se nipa wu no okọ no ba no wu no okọ ba heaven ho na akọ heaven ho da we de na nam ne abrochire ni bi ko na me ko bonsam gem wo se ho na akọ bonsam gem abada akọ mo amotia abrochire a mo hwe me nua no mo ahwefo mo dawudu manti me kwabla kese me abrochire me nan si ho da na enso me kra de eti abrochire ho da bia fi se konkro tanu adawudu ma abrochire fo the whole world o man bia ni ho a nanata no ho nipa ni ho timini abrochire nsempa if say nananom de me kra ni misunsum so ekoho ko hunde obia anadu bia okoho me ka asema kire mo abrochirefo amoto se me twa kontompo amu akwasi bloni onimade e fe no heaven bloni e wo timber forest kese da wa wo timber omu oil bepem na wonko tui watu wa betu abibifo de na ena ye bibi maye de no diska be dey abeda yan san betu na no man bi de ade kire mabluchire wo se timba no a omo be fa de ko no omo di nuro ahye no e de akogu ba bia e be 2000 years kura abo ntimi mfa na no nka mo abluchire fo me bo na mo na mo kan yo nya so ya dwene heaven ho wa oh dwene heaven ho eno heaven no ablofo na de bible ne be da ye se de be yo mbenyi etumi ma menka asem kire we enti bible sofo be fa bible yi no wa kan kire wo sheshe wadem die wo soro sheshe wadem die wo die esoro ne sofo no akoma wo no ho no Japan no sofo no wadem no de na dem die no wo se na saasi so o dide house papa no ne ne mbada wada kra ne nkrofo wen no nyenya wada na nkrofo wen no emu demu ka ebi ba wiase da obekwa akoto atrem wotu no wo college kakra no besa je piso na sebe wotu obi dem yetu unye sika kwa nkotu advance unye sika ntua ba school fees o kakra no besa age wa kakra se ye mfa sorry sika ye owia ye mfa sorry sika na ka kira o se wa sabi o ye jibia tabanti ye mfa sorry sika enhwa sorry ma no sabe ka kira o se ye mfa sorry sika enhwa sorry ma yemfa sorry sika entua school fees yemfa sorry sika enhwe obi a oda hospital ye dey sorry sika sisi aso dai ye dey bi ato instruments ye jimi atabanti ye dey bi ato paint ye jimi atabanti ye da so di na chi me na me di kai ala ko hobi the see nyina ye jimi so do nko hobi me jimi atabanti tieni yo wo se hyehyɛ wadam di yo dey e wo soro wo se adagam ne afiri bai ne e besa ya dai akona adagam enti shawadam die wadai esoro na wode wono wo shawadam die osoro enti wodwuma wo ye no fiscal bi na no nya dey on dey on hye na asasi so enti na se teacher for you so o ma katua wo so ye kasikani papa ena wo wo sika e ya sofo bible say osikani ni ko yesu nchen no ka on nchen no ka chen say koto wa hunyade nyina abedi machi ene da binya no nko o se ene ne wo nyina o sa de CPO nya wo nyina ka ho o se koto wa hunyade nyina ene ne wo dai wo nyina abedi machi fakoma omobrofo bible so wantimi na bedi machi wantimi is wo hwe nani twa nani hwe na chi no wo hwe ne ma wo wa ti na bible so wo se be ye din se yoma ebetuma wula panie tokurumu sense o enti se be ye din se sikani betuma ya dai be ko heaven enti se be din se sikani betuma ko heaven dia na me ka se asofo esikafo a mo hye sika gu a mo fa hye hwiafo mo fa mo hye hwiafo mo nyina mo ko bunsam gem nyam na me ka wa bible o mi na ko bunsam gem ti sofo bi o sika bi ko bunsam gem efise ni sika nyina no on fa mo moblofo dabi o sa je hie o mutiri mo den asa piso no wia no wasabe ka kire o se yemfa asori sika enhwe yalefo yemfa ntua school fees asori yemfa bobrofo demo ye di asori sika penti dai enam se ye jimi atabanti ye da so di nachi ahefo na nakase TV so na agusu a wo hwe ye ene ya tenase na ye ka REINCARNATION se nipa wu a wokoba nipa dodo no a mo ye sunsumufo nde wo mo gidi se eye adwuma pa na yakọ Matthew Asempa Tidonson yi mudu enso akofa quotation bi dia bebia ho senia confirm say bibisa enso ewo ho ti wonso wo hweye no
na watimi afre na nakase ne number go screen na say no wa hwe so de ama so awu akwaba ene ma bi ehia wa brabo mu ene ne a ehia na afiri ho na ho ato na ade bi ewom se akwansidi a ebetimi asi nipa kwan a ebi a de wo se wo beye no wantimi yanwi a wo se otimi ba bi wana ai oya de obisa sempa akwansidi a ebetimi ya de wo se ba untimi mabi esiw kwan ejina ho ma se o kronkron ya o de ba ya wo se o de kono ya eduru ba bi kronkron ya ne wa ma na anwie peye enti betu akansinse mu me ya me ba wiase ma nipa no correct me ba wiase ema adasa me dia me de ba ya no ya se si a obe som adasa enu nti lockdown no na nkrofo se ebisi magimi on se oba bi kura kan asem bi se an eniema na me ye no kura no me ye ma ne bro so dodo na wo se nka me ton 4x4 no nka etundua no ka wo se kabdisi wona me dey na me tenam oba bi ne cancer sa e ho na adwuma ka ase oba bi be kan say this is the first time wa wo hunu se bonsam aye papa now na aye bonsam me ye bonsam this is the first time adwuma ka ase oba bi kan say fupa bonsam what ma ka ase here ya also ya bonsam o say this is the first time wo say bonsam eh papa hey say me ye confront me ye bonsam you don't face asem we da e wo wi ase da we hwele ni medin mankasa man Yankopon na yetim wafo enti hu hia so be so kwata sampa ba besia ai me ma to me class na me dia ko fa nuane e chama microphone no oti you say this is the first time one who say no kind of say ya this is the first time bonsam ye papa bonsam ye papa eti me ye bonsam nyame mfa no bone enche no no hu ne mobo no ntire ni mu ntire no sakra na o ma ne ntiase eni hunumu onim nya no okeka said the Bible me Yesu ka kire wo was here jafa wo no wo ni omo ye mi gbe fisa asem da asem de bia me di asem ka o se wona na ye bonsam o so ye bonsam na o so ye bonsam ahafo ye di bi esre mi gbe fisa asem wo da oba ya ma yire fi na se me oba papa ma so ti ma de udi omu achi asa na so ye ti mankasa enkasa de ne manana na me de go supply ko e mo ne nsuo ne de ekro na me besene lockdown mi kokro ba 11 efiri wona me niam bia sabe ebo fam enso so sa niam me ye nyina ne me cast efiri mi nsa e na aka ka dada we esi wo kra inji kra sei enyina no mi wani munyam mi wonhyira mato ekwai e dia to ama me daache mato nhyira e dia ama me ma bi so afa so anyankwa e ne bi so fam so anyankwa lockdown no ne me cast ma kyero me chadia ma ahonhom ebeje bi enyina beje bi me hunu ni nyina ohun ni nyina so me hunu nyina ahonhom nyina bai but then we fit to ba beje oni ama na bi beje bi ama obeje ye me ma ni ska oye o me mfa koja wose no ano no isi kwa na no prem oko ehunu bi abeje na niam ba enti sese bi mo se na gagira wo kan dia yo se ni esua papaye ne unya ofa ene fie se bi pie me no ade amakoya amapen ansana de onam kwan so a wo chiche nyina enti de wo ye nyina e bo kwan to ni eba enu ana eba me mi wunne kura me adonke je obeye no abeye are o kwa so obesan ba me ba beto so ma be dide enti yawo akiri ewo anije e de ma me enti ye no ye de se ye adem de ewo asasi so na daachi no ya kwaba abedidi ho enti minu a wo de adwombone asi kwan so se wo koye onua bone bia ma ho ato hunu se wunnim niam ahinta ka besesa bidi nyame jam wunnim niam ahinta enka obesesa na nakase akache ene baaye na enne yebehwe yesi nipa wu a okoba de nana enso eka ede afa ho eno eno wa kirekire mu a wakofa bible mu nsem enso ede abeka ho nti odofo anaso ohwefo wo hwe ye no na so wo hwe ne ebefiri mu enso aba na wo so ahunu kwan a betimi afa so na nkunimdie mapa enso atimi afiri ho aba na nakasi tv so na ahwe ye di ka kachro se yokuma setafo pankro no bonsuom ha one dadwene ne amane bia da so bia no bomodna se obetimi di aba na kache na twede mpokwa nyankopɔ ne nananom afa no so na wo mu enso ayama wo midin di breto ba kwasi twumasi Mandela
me nam di dwumadie ho chiame ahwefo ene atiefo nyina yama mo nyina monitie ni monihwe a enya ado da foforo ye besan ene mo asia bio yada mo ase yama mo monihwe a enya ado